To say, Ebradi Onshira no to anamo NCM. But for penny and wow, of our friend. Onyami. When if I told me, then it's one way ready. And I have preferable. Yeah, preferable ready in your more. But I never have to put it in where I have preferable. Slow. Ah,
Anyway, Yahua Ensro Bibia, not the man come into Bibia, Namo NC, within the word of Prophet Gideon for years. You do not have more do Jata, me out to get to Greke or software Pedima Bia. Within the word of Yokofu, into a Kubia, Baba Menimona, the Yokofu, the Kuokon. Gideon Crantan, Cassa, and see you go to any part and one see a wampe. Well, for your man for your drum and for near Kayanum, and that day, ready to be Anamosi of a penny and more Bibiam, or for being for that doom, quad doom. Then the empire sense we and so could I yin. I could dear better so dear tell. The year bay you to me, the year damon to me, the year born some four to me better. Baby beer on company one, baby beer on my sociano. The year how the year man near better. Yes, win a mija, yes, small soda prada, yes, small soda kunkum poor, yet the cow so. Hey, what be a one nowhere con rather than come. Nadia wa ne wo ham ne Awurade ne ham ebre nyame ebe fra Abraham no wakache ne Abraham we de wo besira wo memi Awurade mesira no na de obedome wo no memi Awurade medome no hwe ade bi a wo masehye no Awurade ma ne nda ne nkɔ wo mosom de yenim guase de yo hawo de yamane Awurade ma ne nda ne nkɔ wo moso ankasa mese nwumre ye bedane Mese nyumire yin ebeda ne wache kama koma to yam nyame ani yechiri pagyafoɔ de obɔnefoɔ na hyehye biara de yo hawo de yenim guase de yamane biara no mese ebeda ne akɔwɔ moso enhyehye bɔne no ma gina tuo no we ye won breakable we ye won stoppable nyame ka kire Abraham sɛ Abraham we be somaw na de wo bedome wo no me Awurade medome no na de obeshira wo no me Awurade meshira no yesi adwen bebre ne wo nipa kirim na so nyame agina tuo eni begina ene me se adasa wonnim nipa wonya hunu nipa so ho wonya hunu se de nipa tie wo hunu odasa nin ene me bema mo ni ada ho ene nwumre ye bedi nkomo ye besanya bowura sunsun me se afin de yo hawo de yamane de ye musuo back to sender amen de ye yare back to sender amen do ba ko de enwo ni wo de be fafa watade fitam no back to sender bible say boni be kuma boni yefo na boni akatua ne wowuo sa yemma yeni na ho wate yabuafo ne wurade me se me yabuafo ene wurade wate ka wakoma to yam wopone ye wurade dia wate hwe me se ebetane wate ebetane akọwọ mso nti ka wakoma to yam ensuro domono ewurade be ma ne ma dane hey wo pa woman gangi 1000 woman gangi 2000 wo wurade intaniam obeskata Bible said they will gather by one way but they have no call so they are going to scatter by 77 way may God arise and leave your enemy to scatter
opposition bi a wudina obi pesa wode yade ato so no you free ho Bese Daniel for wo so wa te ba ati bi o ma se de numire yi Ewurade bo na Daniel wo du maguma bo na Daniel ya yo hawo ya mane ya musuo ya kwada na wo bo na Daniel for wo so wa te ade de Daniel wo te Asotoria mama Daniel for wo musuo wo Daniel ba wo ebe Daniel for wo so did you do your breakable? Yeah. About Daniel come out so. Sir? Yeah. And Daniel come out so. And you will catch no one say. I give you my Sama. And Daniel come out so. Back to sender. Yeah. Maria can Mike and your money done. Mammy call me a bed. Junior, I did it, Mama, I did it, January. I bet Daniel Comoso. I give it a year. Hey! Son, what? Catch almost a year, your master Sama. They are in Guasia, they are how, they are Mania, and Daniel Comoso. I said, go Yababa. I bet Daniel Comoso. Back to sender. Back to sender. Back to sender. Back to sender. Monsieur Bet Daniel Kowamoso. Hey, Kawakuma to Yawache. Afi. Everybody do the super Yakura. And Daniel Kukuni Dane. And the boy said it Danawate. How ne Danawate? Daniel Kowamoso. Malo Daniel Danawate. Ousou Daniel Danawate. A Popiano upon a trino. Never Sanya Guamoso. And you was Samuel Masano. Everybody gets Daniel Guamoso. We are here, my CSM on the Kawasono. Never found us on the cell. So, hey, you're one of Daniel Guamoso. You're one of Daniel. They know how you're one of Daniel. You don't want to say you're one of Daniel. No one you say. What the second can have been able to put him? No one you say, I'm a cow. Baby, you would do what you must know. And when you're running, never show anyone. And let that not come so. As you listen to me, the second January, and I do that Daniel Kowamoso. How did Daniel Kowamoso? And you are setting Daniel Kowamoso. Yadede Daniel Kowamoso. A bed Daniel Kowamoso. Hey, I give you much Sama. Back to sender. Tell you how. Tell your money. Back to sender. And Daniel Kowamoso. Yeah, what about telling him? Yes, Lord. Yeah, but Daniel Kowamoso. Bet Daniel what? No, I come at you. Le bet Daniel. Here. Drama to Chinabuti. Drama Sumabuti. Drama can't say no, I put up Pomono. I bet Daniel Kowamoso. And Daniel what? Bible says, do you hear my see? Yes, Nsem what the Kai was no. Nani ban hosono. Na one don't say so. I mean, be a way to so be tomono. When you bang so be seven him. Bible says, Bonnie be come upon the F4. Na Mr. Now you are doing some of the Daniel Kotuja terminum. I'm a Jatana, you know. No one knows a horn in you, Rade Bitlanish.
obi ye wadwen so obi gu anim ase wala de so de asem obeto so wala de so de how bi beto so wonim se wose woko ni twamu a ye behye wa henche anim ku ase ni twamu a eye ni monyam kama kuma to ye watin ensuro dom no me badofo emu ni nyame chai wachi me so obaye ofoforo woni nyame mu wodo kama kuma to ye watin abrabo no wo hwe ase asore pra wo ho na de omo chise anim ku ase no de omo chise wo hawo no ebe dane akoba bo se bone be kuma bone yefuo enti wo ye woni pa bone fu a ade eso se no ne beba wo so ba me say amena bia wo bia tu setomo no nyame ba mana dane aye den akom so fie koma to yam me say nyame ba mana dane akom so koma to yam ne be dane wati ebe dane akom so fie koma to yam na de nyame aka no enu ane bebam mesi die nyame aka no enu ane bebam ade bia nyame aka no odo empa bada bia da na wodi ade hyefom na ampra emfifiri kama to yam mesi dua he man si yesi ensem won kai wo so no nani ba ne ho so no ne sen so empa bada amena bi obi atwama asi tomu no won beto ma menamu bible se boni bekuma boni yefo na boni akatua ne wowu wo bu koto kwase nyame wo hwe woto kama to yam kama to yam ati don't problem hey yam no sacrifice for what I don't get no kuso sugar Shabra poni bi ade ato so de ye ni papa no mo fa boni ntua wo ka ewade nse sane ma wate eto ba ne de shabra poni bi ato so wo be ye ni pass tian last mo de boni bi tua ka ene ye se shabra ne krabia mis ene ye se shabra ene krabia suro ni pa mo ni na wo wonya hunu se de ni patie eni pa ne ye ni nua boni hey do be so ni mu apagya no wono ni be pia wato amenem suro ni pawate ananwumre me se ma wani na ho wabusuafuo hu wonhyira enti wo mo ton abusua bi asa na omote wo kɔ wale wom no mu se enhyira bi wom a ho tɔ ye fe na ho tɔ wo mo ma wonya bi ja asumdue bi asumdue enya de omba mu wonya bi ja abusua bi wa ye mpa de pa te ya no to bi wabusuafuo hu wonhyira enti wo ton wa ma watamfo ese wo mo ntetew no mo mpansa na so nyame adwen ene watamfo adwen wo kan samsam wo sa dwen bebiri wo nipa tirim na so awurade agi na tuo ene begina kama to ye wate What?
There would dress what dono. One what town for koye gang. One what town for koye meeting. So wouldn't ya so wouldn't ya me to me what do a pay so they will say they want to know. One what town for. Wouldn't more ye for. We ye for to so be papa ma would ta. We ye for a papa ma would ta. Nidiane say. Kabibiaton, Kanim Guasiaton, and Kawahawaton. When you were townful, what townful they were covered just some pawning. No, who I know knows, or no townful. Bay ye any more many, what? Mr. Bay ye any more many. Getting pentem near to do. Kaka would tell man son what ye to do. Cobabina could dear do that. No Kaka would tell him said, Drew dear, what from an hour fan chow. And we get him pentem near to do. Kaka would tell him and son what dear do. Yamba ye ninya den to de bia brabona wo bono na efiefu atwe wasan to de bia brabona wo bon wanka se wo fiefu timi koton e ma watamfo se de Joseph ni nuanom koton ne ma natamfo no to de bia nimonyam kakra wo di wura afie wonti no abusuafo ma wunya hoto he nyame be kasawate wo do nyame be kasawate hwe nyame be kasawate mesafi we he Goliath be ko ama David yaba Adie bi o masesama wo de ye hawo de ye mane de ye musuo de ye kwana na bi Awurade mpo na da ne enko wo so wate odo baba de bi re do wo bo bi ati na mene wo bo bi ati na mene
Media metro don't bury my Jesus. Kawakuma to ye watching. Hey, I mean be a woman tuno. De yo hawa mena, de yenim guasi amena, de yamane, one casabe tomb. Mr. Enim guasi be on my panish shane, a bow woman casa one way yam. Now, bowman casa would traditional my pam passo. Hey, yan ye gadio, Tiana no. Ye jarret pan, Tiana mono. Ye jarret a quanchere. Tiana mo ye no. Tibay tensa would do what Sebeka. Tabby. Ebe ye dinsa would do Sebeka. Kawakuma to yam. Nimesafi the Omasheshe, the your how, the Yamani, gank or more gankeno, it would be the best saying. Namiso Mubishia, or Mojina twin yetuma, halfway, a dear beer and a yastati a fee. One person what they for one, it would then found for one. Say you will rather chemo no musia for. Say your how rather chemo no mama. Say you musia rather chemo no masifo. I did rather chemo no masifo. Bonnie Bekuma Bonnie Yefo. Message impentem near to do. Encodi by you guro. By you guro the okodi at your how neba. By you guro. Who could be at the day or how and the bar. Whether maybe I'm a chin by your saying, maybe I may qua me young cry me mawama, me come on, come on never tasting away, quote tasty way. I bet you can't Yama Yanina, although Suruni Pawati Surunipa, Suru Diobem, Suru Mammy, Suru Papa, Suru Mia, Suru Wadamfo, Nisuru Soft, Nisuru was sorry. And then me can't no cross some natural. What bonny yef will be yawa, will best say what the friendly power pen was so. Yes, it is a man who quanya, a buoy with him. So man who quanya, be you soon. So man who quanya, bosom be operative. So man who quanya, whom fever be shown with the deal someone. Yama Yanina, Surunipa. Suro dia wa ben. Mese Bible say yen to ye no nadeka e wo nipa ho. Suro nipa o. Enipa nya o. Wo nya hu ne nipa so ho. Adasa. Suro nipa wate. Na me de mahunu se de nipa te. E bia wo de wani nya den. Wani ma ho so. Enu nti de nnenwumren.
Make sure suro nipa suro de wo ben de wo ne dada mu ni suro me say suro maame suro papa suro wunua suro wasoreba suro usofo suro wase suro wakuma suro akonta kwara suro nipa ni nipa nye wo wani na so hu na de na waso na so nti asem so wo wani na wo hu no sunsum niema enke nipa e banka bedwane medrum pempenso bia me suro nipa wo makwan enti saa so me de hye wadwe mu se suro nipa won suro nipa wonyi nche yese nwa ohunu nso so hwe no eno nyi bedane wotope suro nipa wate ne kura wo ho akwankyere mfani agoro te bobode wo ho ankasa na ebia de woni nam no na atwa ne ho yaw de woni nam anadwo no awia no adane anadwo no adane kanaman yesa anadwo kanaman ade kochia wo ye nipe anadwo kanaman ade kochia wo ye nipe anadwo kanaman wo suro nipa medrum pempenso bia me suro nipa wo makwan hwe uma ye suro nipa o suro nipa waten de obedwan adwen papa ma no wore ne bedwan adwen bone ama no de wo ma ne baby pa asi no wone no obesode yetia wo onnim nipa so ehunu wonya ehunu nipa nyame a wobo ni nipa ne korempo no wo se osuro nipa famiko Genesis 6 verse 6 e kenkan bibi wo ha kire wo na wonya ehunu nipa wama wani ayedan adaho hwe nyame bebo Adam and Eve wo pam wo mu fe din tru ni mu no wonim se di nipa tintene wo kofa abofo mu kitan krante eno mo de begina gate ne tisi wo bi obeba fa wo no ana meboa o ka abofo no se wo bi a obeba no fa se kan ne yedan e wo no kan ye nko Genesis 3 verse 24 wose na opam wo nipa no wodi cherubim ni ojafra ma afna wose wopam nipa no wodi cherubim chesisa abofo no yija e wode be si dan na no wodi cherubim ene be si dan na no ojafra ma wodi ojafra ma afna ai di ehim chesi dade yija a edi ehim ene wode be shi esi kwana no wodi se di nipa te ma wodi na wate na bayifo miense wura wasore dem mo asore on be guna ma wonya hunu nipa so ehunu many peduani ni 1000 years ne form no just one day obesode yetia obegu animase to ni nipa nam keep your secret is your power ye baabia no bebie wa no fom sa suro nipa kan yanko Genesis 6 verse 6 wose na Awurade nunu ho se wo ye nipa wa asase so wose wo ye dan Awurade nunu ho because nipa ye fucking wose Awurade nunu ne ho so wo ye nipa wa asase so to decide yes wo be ku mu nyina unya hunu nipa so hunu suro nipa wati suro di obe ho mati suro di obe wo ma me kora suro no na onya wo obe yew wo nya wo obe se hwe baye ni mo mani yo baye wo ho ye ni mo mani baye ni mo nyonko eni mo nua eni mo sofo eni mo ba suro nipa ni nipa nye nipa ye bad nipa ye fucking nyame obo ni nipa no kora no osuro nipa se nyame obo ni nipa no osuro nipa ntino opam wo mu firi edi ma obi jimi apam no wo bi di wurofo abrabo ma pam no odi fa na tete opam ni wi asa obo ho ban so pam ni wi abo ho ban no be so de yetia o enu chi no bi ni wonam no odi nkwasiasa no pam ne pe no obeso gu anim ase no akodi wo no de abefofo watade ento obi ewo abrabo mu na wo pam na no protect wo ho yes opam no na asa yes opam no na asa yes obi ko wa sore na wo jimi a opam na protect ya sore no we so be make sure so be gu wa sore na mawo yes so I'm telling the gospel truth wo opam obi free wa brabo ma protect wo akwankyere na wudwade bi enkyere na wudwade bi kolo inu de bi hwu ho because obesel won kodai ti nyame pam Adam and Eve no wo soma abofo a wo ye ja a wo ye cherubim ojo ye ja dade ye ka ho so mewe ho ho na ewe ho edu na dwa ho na de won nsem ko wo busuafo
Edra na ga hwan ne de ho nsɛm ɛkɔm abusuafo na hwan de ho nsɛm kɔm Nyankopɔn suro nipa wate mesi suro nipa enipa ya ba ne yenye bebre ya baifo edra na dwom da ne awo ne gina mo ne nkraman sori ti o man kaso mo ma onnim nipa so no medrum pempenso bi mi suro nipa wo mabra bom suro nipa nipa nye wo pam obi a enye so wapam ne kwa bo ho ban protect wo ho na wapam no no wo baba besɛ wo akohyehyɛ wo kwa akohyehyɛ sa kan yanko osina awurade nunu sɛ woyɛ nipa wɔ asase so na ɛyɛ no na koma mu ya na awurade ka sɛ mɛpepa nipa a mabɔ wɔn afiri asase ani efiri wɔ nipa so kosi ndɔteboa ne ewiem mua efiri sɛ manume ho sɛ meyɛ wɔn wo se wayɛ dan manume ho sɛ meyɛ wɔn nyame kwa wo se wanu ne ho se woyɛ nipa to be ba be kunkunkunkum yen because wanu ne ho sa so da bia no wanu ho sɛ obua nipa bi mu tabe no wanu ho awale a wokɔɔyɛ tabe no wanu ho obi a wo ma ne kwan ma ne ba wa bra bom 10 seconds sa tabe no wanu ho obi a ko family betena wo nkyɛn tabe no wanu ho de woni baabi da ma ne baabi daayɛ tabe ni ma ne diiɛ tabe no wanu ho sorry tiao so be no nu ho de obo ne besia no so be no nu ho so be no nu ho de wo sa ne yare no so be no nu ho because ne ho to no no opese okum wanja na mena mu no ne ho to no no wonya nan gina so wode ukonu so wode ukasofo so wo hyehye so obegu onim ase hwe so be no nu ho ate so be no nu ho sukofa wunia no mfiri akura ase betena ankran so be no nu ho papa ye ho so be no nu papa ye bia wo ye ho akowie wo bone ene nipa jomo ama nipa nyina hu se wona ye nipa bone ono ne ye papa suro nipa wate nipa ye wo hu nipa ho enipa ye bad enipa ye fucking enipa ni aye enti suro nipa ye ka nipa wonim nipa so adasa suro nipa trebia no nu ho bisa se adana me ma nipa smasi kwai ma ne ba akwan ya na bisa wo ho saa odo kama to ya wate ne wurade wo be no kamafo ewurade wo se aboa woni dua no ono wurade ne prawo mo nipa ntan mo mpo wate na sumina so ade ya ebeye tu asibu otitiri edena danzifo ne fata kone yen omo se ohun ni mfaso hwe odo kama to ya wate omo se onye papa omo se bia wonye sofo papa omo se onye correct omo se wo de won kan nipa ho bia ye gina gu wani mase no ehwa na ewurade wo be hye ne ho animonyam empa bada shebrete safo woni ne ewurade wose dia pro na tete asai no ene wono ewurade fa ene wode ahye wiase nyansafo yaka wiase nyansafo a wo mo de wo mo monitor manfo abrabo tell bia wo hwe se bibi papa bi bepie firi wabrabo David is said dem ma ho hia fo si do sofa no wo mo so de tia me ne ye bebere ebinum ko bo se me kra ni nkwaje wo ewurade mu na so ewurade no me ho kyem ni mani monyam na me tiri pejafo odo kawa koma to ya watin tell bia ye hwe se bibi papa bi bepie firi wabrabo mu atamfo nye nyame yo me se watamfo no wo mu nye nyame omo pa wo mo ngada wo me se wo mo ngada wo mo nhyehyɛ ewurade beskata wo kawa koma to yam nyantobo ase ne gina ho pintin na de nyame akase wo bɛyɛ no wo nipa bi antimi nsisa ne da na wo sefo bi antimi nsi ano kwan de nyame akase wo bɛyɛ no ɛyɛ tanya wo bɛyɛ empene mo mo nka wo nhya wase wa hyase ni sha wa wie ye bɛyi kokoroko e wo mu se wo brɛ
na so empaba wo da afiase yo na so yebebo butin e wa hemfie David yekoton no e wo Misrim na so yebo ni din wa hemfie tore bia ofie bia bekomu no omo hu se wo animonyam na omo do omo bayie no pamo niyama ekwo na busua ade wo mu do musunsum boniyama papa tugu atena busua bretu abusua wo mu do musunsum boniyama papa yedai tugu ade papa ade pe be fie mo mpeo ade ade boni eka enipa mpum ahwam abusua nu asa na motie ade pe be fie a no mu do musunsum yedai body patugu kan yenko ifo ya tuaso Mika 7 etifia so sini papa noso wasini papa nyeden noso odo ni papa noso nti papa ye ni bi wa tete so wate ni papa ye bi wo honom a ekowie wo wuom papa ye bi wo honom a ekowie wo anim guasiem nti papa ye bi wo wa tete so papa ye bi wo honom ekowie wo afiase papa ye ni bi wa tete so wate tete so nye nipa nyina na ye on papa nye nipa nyina na ye boa wom susu hunu nipa mobo na de ohunu so ye mobo no wonye mobo sa ati de ohunu so ye bafan ya wia no edura na dua wo sore ejina ho owo nan gina so me ka no kora kira wo onye hunu nipa se o nyame obo oni nipa na krampo no wo se wanu ne ho se wo ye nipa ne wo nipa ni bi so hey woni na wati shine your eyes kani yanko wasini papa ayire fra asase so wasini papa ayire fra asase so tiefuo ni nipa mu wasi tiefuo ni nipa mu won nyina atete moja wo nyina atete moja osunsu mo nuanum fidie yes osum fidie mesi wa dala jana be sum fidie o gate ni anoko anopa no ahwese ayiwa ebe yiwo mankasa yes do be sum fidie wo gate ano no do de bayi kuko be su gate na no wono ane nam no we no sa kan yanko wasi wasunsun wo mfidie wasi wasunsun wo mfidie wansa gubone so say yes wansa gubone so say enye yie tie ade a che ne nsa gubone so ese bone na wahwehye no obo mpa yegu so say bone na wahwehye no bone na enye yie wowuo na wahwehye no wowuo ni mrem yare na wahwehye no yare ni mrem ebedane akwo wo so amen me kan no kwara kire wo sa mesi ebedane akwo wo so unya nhunu nipa so me kire wo se die nipa tie me kire wo se die nipa yeden atie hwe so David kum Goliath ma so ba Goliath ye na David ye na so ye na so obi kum David nka onipa wa destroy watamfo ama wo okokum no tell bia no adofo ne watamfo akoye ba akoso ye nso de ntia wo ye ngu anim ase ye nse wo hwe maame obi wo honom a de nyame aye no wo se na nye yie o nye adwuma de nyame aye no wo se na enye yie o hwe nyame odowa no odow waka kire David sen we ni onipa woda makoma so it doesn't matter wakoma to ye wati na ne ma bedane ensuro de kodo no bebu afa bia agenkwa no wakodo no mu de enye den ye be yie kan ye nko oso wansa gubone so say enye yie ose osafo hini bisa biribi na otemu afo paketua sa na onipa kese ka ne kra abone pe ho asem sadi obo munyu no sa ose wo mu nipa tete hwremu wo mu tiefo asene nkasa ban ose de nkasa ban sa nipa no bi ho mo tese nkasa yin wo nantia na oda ne nkasa ne wa wo no asa bisa wo se eba ne sen hwe uni nipa pretenders suro nipa ne jai saman de wawu wo twen ne judgment na nipa de suro no odo suro nipa ne jai saman ne nipa nipa ye bad Simonji adamfo ni wase monya den monji adamfo ni wase adamfo ma yenji adamfo nya den endi wase ni ho kwan se yeji adamfo ye den edi wase ni ho kwan se yeji adamfo ye den edi wase monji adamfo nya den inni monfa mo nto mo yonko so dabi enfa ho nto ni paso na da wo be hia ne mo ano wo be yi watu gatam unya hunu ni paso da wo be hia ne mo ano
wo be yi wa tukatam wo be ma nipa nyina hunu se wo ye nipa bonini wonya hunu nipa so hu na me to da bia papa ye bebrebe ni twam fa homa ba wo yam eye nipa beka bi omo nka wo ye papa ye beka wo ye boni ye beka eye kari yanko Osemunya damfo ni na momfa mo nto oyonko so osemunji damfo ni na ni ho kwan se wo do ho to oyonko so so oba oda okukuo mu wo so oba a oda okuku mu no wono na wen wano wo so wo yiri mpa oda wachi no keep your mouth shut na adwin timi besesa obesode yetia wo yema yeni na wo mesi yema yeni nya den atamfo mfiri baabia ese omo ye ni omo nam atamfo mfiri baabia ese ufie nipa atamfo ni mfiri baabia ese wabusuani hwede ye Joseph daye keke no koson ye ena oyi chire ni nwia no omo ye na adwin so besode yetia hwede Rebecca ye ogina pintin e de aboso bo ne yam agi iso nhira e ma Jacob sana ba time bitie ukonyo oba tam ponia kwasumo nyo da konyo oba time bi oyo ba tam ponia kwasumo nyo konyo oba time bi te say Rebecca kwasumo nyo suro nipa wati tutu kam nipa be oho obia no atam no obia no de na wura wo dem obia no de wura ne dem obia no de wura ne dem ma mi enye nipa nyina kopo no chawade a wo beje so bia wo yire gusu no de abro no de abebre usunsun ase ma wani na ho papa ye bebre ntete so eye kan yenko Psalm 41 verse 5 Osematamfo kasa me ho bone se Osematamfo kasa me ho bone se da ben obewu amani din ayera da ben obewu amani din ayera na so oba behwa me a so oba behwa me a oka atorosem ni abusuni ye ma hwie ma wani na ho suro nipa usuro nipa ubenyi ache de wo ben wo no woni ni suro no to wano na reka ni nipa wo we enne no wose wane wo ka enne na ukita ahwede nti wansena di wachi to ahwede ne to kwane ana wi ahwede ni wie ubehunu ntiye wo mo de beye wo kan yenko osina so ba behwe me a oka atorosem omakoma etase nsem hunu fa me so omakoma tase nsem hunu ensem a enye papa no eno nakoma ye den etase fa wana wata mi nyina tutumi hu agina yes tara bia ne yatu hu agina bia wo hwehwe se bi papa bi be firi wa kwan tara bia ne yatu hu agina na de be ye yase wo be hu fie ni ne wona watamfo ne nam ene the painful thing wona be hu si efie fu yime no bontinsu ni be me den efie ni yime efie ni yime nansi atwede no bontinsu ni die epian wo be me den because wafra zrenga na wie eni fie ni ya be yi atwede ni sisi no ko mu memebua se wafro dai no awie wakasoro ho enu fie ni no wa be yi se oje na twede ye ne chese wona amunye den emu sa na brabum tie ade a be hu se de wona ne dadan mu no de wawura wo dan mo pen no na wona watamfo na maame wo hu no obi ne watamfo na ma se nipa no wonye baifu a me se wonye baifu obonsam na de be kesa suro nipa o suro nipa nipa nye me ka kira wo suro nipa do ne te dem won suro no do ne te wono suro no no yo hwiriye mo jampa ne tiri mu ta de hunti wa adofo de wo do no me se fie obontin so ni be hunu mpa watwa na fie nipa na akire no wabontin so ni obehunu mpa watwa na fie nipa na akire no aya da bia meka ukosunsum sore na mane to ne tete wo yo bayifo mpa de pa wo ye ne ma bone ni nyame atua wo ka na mo tue nipa ka o mi se nyame tue nipa ka o nyame wo tue nipa ka papa nyame wo betua wo ka ne wani na ahoso de wo dwen se emra wo bi so no na nyame adane ne wa bo na adane de akọwso yemma yeni nya dan enna ho ma wani nna ho e wa brabom so gini padi so woro ntaade ya fa ma nipa
no bitimi obi wonom a obayifo se obache o spray a se obache o spray no wo spray na gu ho no wo de fra o kra because spray ya de fra ho obayifo bache o watch ya but wo de monitor baabi a wa bra bo baabi bia wo bia wonim obache o chenya no wo de akekere wo te se kanaman wa to chen wo sunsun ma woni na ho wate suro nipa no Nsem ni baabi a yen nipa no ye ho abonsamfo abaifo Nsem be yusu nipa obeba wiase be yusu abaye ebidi nsamone a wo de fa nipa mu yesi fie nipa na yi wase atwede yi na bontinsu ni ba ye den wo yi wase atwede ti free dan no so be si fom na wona mu bu sa kadem ne won kadem de wodi wani to ne so asemo ba wono ne beka bia ma wono kopo na akoye judge e wo watamfo ntem enti suro nipa ne ma wani na ho ne nipa nye ohu no bi no nam no osisi ne tirase etototo ne nsate te yi kintu etoya te nipa no steady no ne suro no kan yango so wona watami nyina tutumi hu agina osusu me hu bone kase abusudie ekuta no na fe wada hwe wo ritumi nsori bie wose wada hwe wo renya dan wo ritumi nsori bie wose wada hwe wo ritumi nsori bie me so hu no bi no tototo ne nsa wo jesi wo nante akwanim na tototo ne nsa wona ma na tototo ne nsa na wasisi ni tirase se nipa no suro no ni wonye me so wonye dan wonye hie yesi de owa Canada no ohunu sunsun a wosuro saboa bi nka woda na ohunu owa no do nan keka wo nan keka no bitimi saboa bi nka wo na saboa bi aka woda aboa bi aka woda onkopo hu aboa bi a wo be hye Wellington boot o fa wo nan nye den enko prepre kan yenko o se madam fo pampo a me de me hu meto ne so o se madam fo pa a mede ne me ho to ne so no hwe wo maame betimi ayi wama obi maame betimi ne natamfo akoye ba akote me bai mu nsori ntia mu ngu nanim ase mu nkunu mu nse no ba oni na ho wonya hunu nipa me say wo bi no to ne nsa no ko na ti ba ne nti ase wo ko na nti ase wo na nti a suru no nse nipa no wa hwe a wo de 6 ebeda na ona ya najo kan yenko o se madam fo pampo a me de me hu meto ne so o se madam fo papa impo a me de me ho to ne so no a wodi maduani bi no wa mane 19 so wa mane 90 so ayede de obedi wo achi no de ofufuo no odi bi no wa mane 90 so ayede etia no to dia tie mo ni na o mo ni na ho opu obi a yenjini sika opu obi eni ne duane hwie yesa wankasa dome wo ho ne oni pedua yemma yeni na ho yemma yeni na oni yensuro nipa suro di oben asa wese wo fra atwede ne na gina froka wa du we yi atwede nse kodo no de atofom no agya hokọ wo fie nipa mpo ne wa yi atwede no no bontin so ni duru ho a obeye den won to bo beto bo ti ma wani nya den ne suro enipa adasa wan suro nipa wunyi nche abrabo na ye bo no me sa abrabo na ye bo no ye yankasa ye fiefo no mo so ri tia yenyo na bontin so fu asom okoton e ma bontin so ni sije no ne ton sa na ba tan bi so ton ne omoma ko wa no akoton ne ba wo ton ne ma wo bontin so ni sije ne se ne mame se ne mame to bia ne ye ton ye mu binum de wo ton ya ye nto because ye bo ye din because ye amanfo suro yen because wo ton ya ye nto ebe bo wan kasa wo so abo tiri so abo wona ase ye ma ye ni na ho ne suro nipa wonya hunu se di nipa tie suro nipa wo ni na ho bibi nsi kwa bibi besi a e wonase ubade nim the reason why our man ne masisi wo nipa kwan mu ne nipa de asue nyansa ne nipa hunu na dofo ne nipa hunu na tamfo kan yango o se madam fo pam de me ho to no so a wodi maduani bie no wa mane 19 so atia o se madam fo papa a me de me ho to no so a wodi maduani bie no wa mane 90 so ayeden atia me nyame wontu yawoka aduane ne wadi bi ade anya papa no wadi maduane nyame wontu yawoka rato obetu yawoka
Kani yanko. Osina wo Awurade humi mobo na ma me so na mintimi ntua won so ka. Osi Awurade humi mobo ma me so na mintimi ntua won so ka. Ye hunu no be hunu se. Se matamfo wini me ho awurisie da. Na me de wo so me mu ma me gina ho. Ewo me mu ada a me die mu. Na wodi me gina wani pintin da inhira ne wo Awurade Israel Nyankopon efiri tete da rekora wo ye da amen ni amen o say amen and amen woni na ho ate na ho na yetete abetie no na ne cha no bisa abetie na yetete no na ne cha no do binya kese do binya dompe binya dompe do binya saredam binya saredam do binya entin so binya entin sa na brabote ye boni na ho from te wada suru nipa so kan Nsem chiri nipa your secret is your power me say your secret is your power and ma watanfu hu mre ye da obi benwa emani hu secret da obi gina so no dia bla wase wosunsun mam Delilah ne Samson Delilah dada Samson sa mani timi kire ne baby ne power se ye den ewo wonya hunu nipa so ehun wonya hunu nipa hey agbeni be kasa gbeto menyon agbeto menyon nipa nye wo no se fun a o si sagbeto menyon onipa nye den nye odada Samson na odada no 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 unya nsi ase record bi zo obema record ati ti mo woni na ho unya nsi a maami bru card bi ya hwie woni na wo no odada no no dada no na wo dada no ayi pasa no aho de nse ayi pasa no aho de nse kiremba bia utimi hye kiremba bia utimi hye kiremba bia utimi hye no o mesel wo me duru mere bi ne Samson oyo ho de mfo ni yetutu na ni nyinara Samson okita powers no afi ni yetutu na ni nyina wonya hunu nipa so ahu wonya hunu nipa ni wo frewa no akosi fi o se ewurudo wonya hunu no wonya hunu di abaso ene Ghana wo ye ne ahono poison ne dia frag drink ne dia ma ho dwuma ye koso wo ye man mu no ti ma wani na ho ne nipa nya wunua koda asuro no ne onya wo be ye wo kan ye nko Judges 16 osena Samson simu ko Gaza no okohunu oba dwamanfo bi wo ho wo so ye den okohu oba dwamanfo ebi wo ho na wo ko ne nchen na wakachira Gaza fo ne se Samson abaha wote Samson ayeden abaha no tie udi agoro ye de oba be set o trap ase wadom udi agoro ye de oba e be set o trap ko ne nchen ko dada mani chobe bia ne power ase wo mani chobe bia ne sika wo mani chobe bia ne japade wo ne sen unya hunu nipa so hunu suru nipa kan yanko osi na wakachira Gaza fo ni se Samson abaha na wotwa ne huhia aye na wote no anaju no kuro no puna no wose oye den wote Samson anaju no kuro no puna no ese de bia ye tetew de bia ye tetew hwese bibi boni bibe pie firi wa bra bom a bibi boni bibe pie firi wo camp wa ba de bia ye den ye tetew abra bom no wo hwefo wo de wo hwew na wo tefo anwumre me chiro secret abrabom wo hwefo na wo tefo wo bia wo tetew eti ho information wo de wo hwew ahwe de be pie firi wa kwan ba na Ewurade be confuse wo Ewurade be surprise wo ma woni nya dan na ho abrabom no me so wo tefo na wo hwefo de wo tetew ene de wo hwew kan ye nko
Ose na wote no anadwo no kuro no pono na no. Ose wote na anadwo ne kuro ne pono na no. Na wote din anadwo nyina ka se. Sa. Ade achi anopa a yebeku Samson. Wasa ade achi anopa o meya dai. Yebeku Samson. Wasa ade achi anopa won matete no. Ade achi anopa o meku no because o ma wo se papa no ye powerful. Obehye oba no ho. Obehye oba ne ho. Wo munim se papa no waben abusua bi wo ho no a okọ wale no mu se waben a they will bring you down. Won be make sure se on be suppress you. On be distress you. They will bring you down. Ma wani nda ho wate. Enipa adasa. Bisa wo se na Samson wa ye omoden. Na wa ye Philistine fo ne den. Edie na wa ye wom. Hwe obi benya wa. Judas koton Yesu eje coins na to so ne omo nam nya ono ne correction ne kita no okoton Yesu na onu se wakoton no ne nim nkwa ne begu ase ansa ne ye twa Yesu ma ne Judas wadi kan wasama ando me say ya buru Yesu akokunu no Judas di kan wasama ando saa ne wi asete ye susukuru abetusu ama onyonko no saa nyam betusu ama kan ye nko osina nu akiri no Filistifo asafo hene ba oba ne nche beka kire ne se daadaa no wose ya dan daadaa no me pacho mama se wante wose daadaa no areku ya se wante wose daadaa no ma me ko ne se wante ho daadaa no wose daadaa no na hwe adekode a na ho ade kase no wo mu sie wose daadaa no ma hwe the reason why I mean to me fa me beyi ni nwure fie ho ntu de daadaa be ni man aya daadaa ukunu man wate daadaa wano be daadaa ne hwe bebia ne power ne wo hwe bebia wonya ne tumi ne firi wo de daadaa kan ye nko wose daadaa no na hwe adekode a na ho ade kase no wo mu ani adekode a ye betumi de akekere na bra na se agunu wa mu yusu oba o wa mu yusu oba de abringi wodifo ne down what's what de daadaa no ne hwe bebia na ho ode ne ye dan efriba hwe bebia ne powers ni friba dinta ya tra na ye nya no ne pacho de hwema ye ne ka kire ye kan ye nko wose na hwe adekodi a ye betumi aye ade akekere na bra na se na ye mu bia be ma odwetabena apem ene wo ha na Delila ka kire Samson se ka kire me ede mu no ho ade kase ne wo na den no de ba kire wa bra wase sika ya mpeo yenya mse sika yempe yenya te wo to wani monyam de age sika ya no ahwe ni yi ai ne nkuruma nim gu ase kokko ntene so odase ye no nanim agu ase bi nkuruma nanim gu ase ya kokko nteno nanim agu ase bi tell me no be scared dada si soliti a wodofo tell me no be scared dada wo sofo a waboa ne soliti a ne fa ne koto amane mu fa din samone ne fa kwhye no nyam betu ya moka nyame wo betu ya moka one after the other you won't see peace on your own so be hu na nije na sundie o abrabom never and ever kan yanko o se na Samson ka kire oba no se wodi ahoma nso a onwe kekere me a wo se wodi ahoma nso a wanyo kekere me a ene emehojo na mayese onipa bia mayete onipa bia because no when so be one normal person so you can't bring the person down. I'm telling the gospel truth. Obi wo no ma onye normal person mimi sameti wo amanfo bebre a try some be bring me down omo de anim guase omo de ohaw omo de amane omo de musuo but they can't bring me down because I'm not normal person. Sa na urade aye me sa na urade wa ye dey wa me into my townful say mutie me you can't bring me down there will be she biara no e got the best say no kan ye go ana Filistifo asafo hine de nhoma kekere no na wade kekere no sa enso na o atafo hie mu honum sa na waka kere say Filistifo wo su Samson tie de waka wo kekere ni wi a ne wasan yakọ na waka kere na tamfo no say ma kekere no ntimo mmra
Mekuna wio momra. Masa na wio momra. Ebebo wankasa wo so. Kokonte ni mugu ase nkuruma no so obegu ne so nani mugu ase bi. Ba fancy wo ne asai kuru no nim se ne to ne wo se no. Ubu kota kwase ani nyame wo hwa otu o. Sa na brabotie. Kan yanko. Wose na Samson tete ahomanim. Na wo ehunu na ho ode na se. Ana Delilah catch Samson biem say they will try and try, so you have to face them back and forth. Once Delilah were nyayo, still now they will try again. Oguso because what person will defeat you, what person will go any massy, what person you penny who say we the papa for, what person you penny who say one yet, what person you penny who say one yet papa. Sana wash say, Miss Ebed Dan, Odo, Ebed Dan you, and in Guaziano, Wahano, Amaniano, Ahocheno, Yariano, Quanano, Ebed Dania Cowomoso, Yukum, Kawakuma to you, in Sudomon, Yamokan Wati, and Paba, Kanyanko. And then Delilah catch Samson biem say, she was to see me, what I'm in Contompo, sir. I feel to me, dear, or bet to me the attitude of war. What's your fear, Chile, do bit me the attitude of war? I know, Samson catch and say, so what the end tamping, muffle for one fan, Juma that to tell me, sir, and they may well join my son, Pebiara. Now, Delilah found tamping, muffle for edit to children, sir. Or catch and say, Felicity for so Samson, see the also your come. When you, Mamma, dear, all you, when you, one Jawa, so no one Yawudimbo, one more say, one more planet, woman, no, I don't work or your back, one more check on the first one. Cool be a show. They cannot call a natural. There were yan, papa, what permanent free waquamono. When ya were chiddy, Oguso come Nsem, Oguso sell, Tayam Pompa you go almost. Can't you go? Was it Felicity for so Samson? And so not a foolish PM, sir. Now what it is free, Nabasa was as our. Now Delilah Saka Samson BM say. What's the similar bedroom say, sir? No, what I'm in control, and then the Chile obey to me the war. Was a nedia Chile do bit immediate to the war. No, catch and say, sir, what did me 3 person soon? What tea? I feel the waka, what that na manaka. Do not pie. What that na manaka. What that dan, amanaka. What's my hoarding, and I'm in pesse and soon. A teacher me, and no any mahwatting. Mempese and so no, and no any mahwatting. Can you go? Verse 15 was no catch and say, a bad then will bet me a cassa mid dog. Now Wakuma enemy wins, sir, and Prince Anna Samson was to see me as a Prince. What dog? What in a hole? Huh. And castle on me, where the minion won't to me, Yammy Bonnet. Whether I am a church member and don't mean Yammy Bonnet. Whether my bomb pie money pay won't mean Yammy Bonnet. Whether me and I'm a shannon don't mean Yammy Bonnet or bay your bonnet, sir. Miss Obayo, the aim. Well, Bonia, when in now was so. Dear, what the bay your one, a ginyame. Kindly uncle. Simprensane was similar. Was Emprensane was similar. Now, one chira at the Codia, one they can see any woman. One chira me at the Codia, one they can see any woman. And the Lila then suddenly dry something would then now. So then someone because you are penna said, Debia would be drown soon. Debia would be drown soon. Debia would be drown soon because you are per sale. Or pursue who baby our power, or pursue who baby our home, or who pursue who are domo rather the Adomon, or pursue who, why ya will. Into a paper be a power in one or in a bay in Abyssal. Can you call? What's it what then somebody giant something woman and 1 year on? What then somebody giant something woman 1 year on? A man, a crown home at tea, a man, a crown home at tea. Now, we Nakuma Munina catch and say, so I then we Nakuma Munina. Now, when you say Delilah by any bonnet to a catcher or barman or that damn what dear. Yet then I meet me this secret as you. My home didn't meet me. About only over that. Over done, no curfew, sir.
Can you uncle? What's no catch and say, you want come at Tiffin that? What's a pass one can meet? If we say, Nankupon to your for me, what's when Yankopon who cheer for me? A 3 minute I am, A 3 minute I am to something and personal. Nifrin in I am, sir. So the idea, and some sort of funny and young person, something dear, what is hard in if in I am in a buyer, ye won no yem pesse, or yem pesse that. Can you uncle? What's me and Yankupon to your for me? What's me and Yankupon who to your for me? A 3 minute I am, a 3 minute I am. So we meet 3 hours, so we meet 3 hours. Na ma ho odin be free me ho. What ma ho odin nyina be free me ho. Na ma hodwa ye se onipa bia wa. Hodwa ye se nipa bia. Na de la hunu se waka na kuma mu nsem nyina no. Tie. To aswe. Osuma ma wokọ free Filistifo asafo yin ne se. Chase wo ya na o ma na tamfo na betete ho. Sa. Pia ni mu ho. Hwe. Hey. Wo ye wo no odi wo nsamone no ne wa frɛ na tamfo no ene ne nesi ye no ne wa frɛ wo momra mawie adwuma no mawie adwuma no mawie nti momra ma record me ne momfa nkɔ to ti atie wo ye na nso bedi wo no nkese kunu nsamone ne wa frɛ na tamfo se momra meta wo ne medwetwa ne tiri wi ne wi ama akyere na bidi mo no Kadi uncle. What's that? Blala who is a wakana kuma nsem nyina no. Osoma mo akofra Filistifo asafo ni say. Sa. Mummra prekope. What's prekope we die mi bewie no. Mummra me bedin semone ahye sofo no. Mi begu nanim asenti mummra mo metete wo no. Me ye wie ya ma boni dede. Sa. No ma be fa ne ko. Sa. E bebu aka wankasa wo sim. So na da. Ya ma yani na o. Sa. Na dia he man si ya no ono nkasa ne de ne senso kan ye ngo oso momra prekope free say oso momra prekope efisa waka me na koma mu nsem nyina oso waka kire me na Filistifo asafo ne ba ne nkyai na okurokura sika wo nsem sa na odeda Samson won nan krom so bribe gie be free tetenya ne Udi agro bi disika beton udi agro nipa wo ben won obi be maniska say je 50 je 10 no kofio je 50 je 10 je indomi je wachi je ayi take away pack wo be kan ho nsem nyina a kire nipa no enti ma wani nya den ena kan ye ngo sira drala de da Samson won nan krom so no ofra obauma bi ma ni beyi ni tirinwi pesa no no ofrase abre na se wo so ofrase ye den abre Samson ase wo so ofrase ye den abre Samson ase wo so ofrase bre Samson ase na ho ade ni firi ne ho koye na ho ade ni ye den firi ne ho koye na dilala kacha Samson say Filistifo wo su o Samson Filistifo ye den e wo so Filistifo aba wo so be sel na onyani firi nanum no na wase me firi di sakane na ma wo so me ho wase me firi di sakane na ma wo so na onim se oba na abruskoto wadi skonjoin no kan ye nkwen na Samson die na wonim se awurade afiri ne ho na wonim se awurade hwe ma me odi agoro watamfo be manyame afiri wo ho mesi wudi agoro ade afie ni de be ye wo no wo nyankopon be free wo ho me ka no kora asem na akire wo ti ma wani na ho kan ye nko wose no ande no wanim se awurade afiri ne ho na Filistifo no kire no tutu nani aw wose Filistifo no akire no tutu nani no ade ne kwa Gaza sa no ade kwa bere kwa nso gu no na wo yam ayo apochira efie ho sa na ni tirimi ni frase afuye na yeya chi no Filistifo asafo ni hia say wo be babo afode kese ama wo nyame dagon yes because o ma wie no o ma chichiro hodenfo no o ma se wo sofo no enti o ma wie enti o mo de aseda na ekọ nyame wo ye nyame ade bia wo bidi aye wo ya de boni nyame be tue de ka mo bidi de esene sa de aye no amen watafo ho ntawo mu no ku feel kakra wo bidintin obu an ye mo kom tse knaman baatan kakra ye de be ma no de 10 de 20 de 5 no kan sem de 15 de 2 kakra ye de be ma ne dintin no ku feel
na abedi awie ebesa dile na sika ya waji ye wa ni anwie juda sika ye kwampo no kra wa ni enyame tua ne ka won de wantimi amfa bi antohwe ene onyankopon ye den etua ne ka kan ye nko wasena frisi fasa fini shia so we bebo afode kese ama wonyame dagon na waji won ani no waka say ye nyame de atamfo Samson ahya yensa wase ye nyame de atamfo Samson ahya yensa na oman ni hunu no wo yi wo nyame na ye wase wo yi wo nyame na ye ya nya ya tamfo ya nya no oh ya no ma ye team up ya nya no ya ne maami akoye team up ya nya no oh ya nya no say no ma information no be mo akosi da ban to ti ya ti e padwuma bi ye wate pebede bi bo wate no nipa na wo dwen ne ho no wono nyame ipegya no kan ye nko osino mani hunu no oyi wo nyame na ye oso oyi wo nyankopon na ye no ka se ye nyame de atamfo ne ye na sase sefo a okunkum ye ni bi na hye yensa na bra a na won anije ye no o ka se momfra Samson no magro nkyere ye no kofra Samson free apochefo ni fie ba ye na wogro wo won anim na wodini gina adum ni ntam na Samson ka kyere abofra o kra ni ntam se yi nani ntini o hunu hwie mame bo ho ban yo esa obi be gu ani mase bo ho ban esa obi be sew wan protect ho a ade ekita wo no obi be gie firi won nsema mo aye mobo sulu nipa obi be gi wade ama wosu e jai be yugoro no na wewe de wabu apete ya nwene nam na so odi nkrofo nam abu apete ya nwene nam o na so odi nam ya nwene nam na so odi nam o ya smart to protect ho so bi be sell obi gu ani mase this year planet ene ni move Venus and Venus no your ba planet okonya to bi sore oso na wan sore ye ntero be hye oso kan ye nko asam se ka tia abofra okura ne nsa no se jaime na men sorry adumienum a edan a esimi mu ni na men twere enso na merima ne ema aye fie ho ma na frisi fasa fohini nyina enso ewo ho na merima ne ma be ye mpansa ewo dan na tifi rehwa Samson agro no na Samson frɛ Awurade sɛ Awurade Nyankopɔn o se Awurade Nyankopɔn afei kai me na sɛ me de prako pɛ hyɛ me den Onyankopɔn na mentu wose Onyankopɔn na mentu mani mienu so wura prako sifo so kai me na hyɛ me den na men mani mienu so wura prako ya hyɛ me den ya enne nwumre Awurade ma won to atamfo so wura wate omo to krante enano na nkwase krante onno no omo to tano kan ye nko osina Samson suso odum ni mfimfim mienu a edan ni sisuo no na odini nifa so baako mu ene odini bekum so baako mu na Samson ka se mekra ni Filistifo enwuwu wose mekra eni Filistifo nyina anya dai enwuwu na odina ho odi nyina kunturu ye na efie ni dwirigu asafo hene ne oman a wo mu ni nyina sa na tie wote efie ni dwirigu asafo hene ene oman a wo mu nyina so so ti dua mu makwaku ebu na anoa no wo ti dua mu makwaku a ebu a ne anoa no na Judas ni mu se wo koton Samson Judas ni mu se wo koton Yesu e dia kwaje kwensa sika kitawo enye beya enye bonsamwa wonipa a woni nam no wo kwaje bribe ami adna koma na tamfo to de anofie ni yi ni mai hwe na ye twa Yesu ma no na Judas o wasama do a ye twa ne ma sa na brabo ye den etie obi bia be hunu se woni watamfo nam no se nipa ne suro no bia bia owo no emma ho baabi owo no ensi ho wo bibia obi hunu se watamfo nam no fa ne si no parking jane ho ko wanim yinkrofo bi firi wakwam na ne mantimi ntoto yi de nipa beka so ye nipa bone ma omo nka wate ne nipa nye nyame atamfo nye nyame nya wonku a na obekọ heaven me so be hunu watamfo ene wadofo namwa obi a wose wodo no se wo hunu se wone watamfo namwa yini si no parking
na nneɛma ntimi nya dan enko yie wonim adasa yi nkurɔfoɔ bi firi wabrabɔ wate na nneɛma ntimi nya dan endane tumi bi obɛsɔre atia wo no Awurade nsɔre ntia no yi mpa yɛ sɛ ensiw yie na ensiw kra yie deɛ wo hwehwɛ biara no ɔdɔm ankoma Nyankopɔn a wɔsɛkra wie ma wo ne bia wɔn sɛkra wie ma wate akodeɛ bi ɛbɛsɔre atia wo no ɔdɔm ankoma nsɔre ntia saa tumi no tumi bi ɛbɛsɔre wɔ wo so no Nyame nsɔre ntia saa tumi no ɛna nwumere yi Awurade endane da no wate ɔmfa wo nsi baabi akono yi mpa yɛ sɛ nsiw yie na ensiw kra yie adeɛ bi a wode wo nsa bɛso no ɛna ne sika yedie nkwatenten openya akwansodeɛ wɔsibram na onipa bɔnefoɔ ɔbaabɔ nsam sukusare na menya bɔtɔbɔne bɛ na dwen so ɔbɛsɔre atia wo deɛ Awurade ma ne nkɔnkɔmoa so ɔmmɔ ne so Awurade nkyia watamfo ka baabi a woda no mede Yesu Kristo adehye mogya no mede bɔfopani matatro egya no mede twa ho hyia Bible say wɔdom wɔn mo gyi ne die no wɔso wɔn mo gyi ne di ne nyankwa nti wo gyi Nyame di a ɔboa wo tena faako ne gya akyinkyin no na Awurade wo nhyira wo Awurade nka ho ontutu anam nsi yie makra wo Nyame yadom ne adom dom yɛn ya da sɛnɛ yɛbɛsan ahyia stay blessed. We are free, free, free. Hallelujah. Bimbo, yoko. And then me die, and then me. And then me go for a pond, and then me only be a child, and then me. And then me ready, and then me. Awurade endane da no wate